Na amambuo no yɛde maa ne sɛ dɔkono ɛbɛba 1 cedi. Mama akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sɛkyin. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, 2024 yɛba bɛto aba no, last minute no campaign ɛkɔɔ so papaapa wɔ Ghana ha yɛ economy. NDC foɔ no, wɔn kɔtɔ akokɔ, ɛtɔ kosua, ɛkɔtɔ kenke, kɔtena national television so de yɛ campaign. Adan a akokɔ ne bo ayɛ den, ahyɛwo line koraa ne bo ayɛ den, wɔn de yɛ campaign ampa. Ghanafoɔ gyina so ɛkɔto aba. Nea yɛbɛka yɛ a, during ɛyɛ NDC foɔ mo campaign no, ɛyɛ His Excellency now President ɛkɔ Greater Accra. Menim sɛ ɔkɔgyina ɛyɛ Accra Central sɛ hini ɔkeka kyerɛ wɔn sɛ mo de sɛ kɔmi na mopɛ, nea mo hia ne kɔmi kenke ɛna mopɛ, nti monto aba mfa ma yɛn na mode digital no momfa anyɛ hwee. Nanso ɛnde digital no ɛna Samuel Okudzeto Ablakwa a ɔbɛyɛ Foreign Affairs Minister ɛtena hɔ bra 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 bra. Ɛna sisie no ɔ apply for visa a ɔbrɛ, ɛna Ghana Card na ɛfa akɔsie so. Okudzeto Ablakwa si Ghana Card no ɔyɛ kora no constituency nto abɛma no. NDC fo mammɔfo abɛgyefo a mompɛ Ghana yie, politics nti mo a monim sɛ adeɛ a policies bi obi di bɛɛ bɛboa nso sɛ politics paa de sɛ nka NDC kebe yie paa de nkegye ntom na ɔmo mbra na ɔmo mɛwie sika. Mambɔfo Okudzeto Ablakwa na Sam George, ɔmo ho ahia hia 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 wɔ Ghana ha wɔ Parliament House hɔ. Na abusuafo, His Excellency John Dramani Mahama kɔhyɛ kenke bɔ ɛwɔ Greater Accra no, ɛne nkranfo ebisa no sɛ kenke no ɔbɛhyɛ bɔ no ɛwɔ he, because kamea kɔ sɛ kenke kora ne bo kɔ ana ɛkɔ so. Yɛntie sɛ ne nsɛm no esi ɛkɔɛ. Bɛsi Abronye so ɛba region mu hanom, yɛbɛsrɛ amambuo no, ɛnyɛ kasa. MP no a wɔbɛtena hɔnom no, ɔmo nka nɔkorɛ ɛnkyerɛ yɛ papa John Mahama. Yɛde assistant ministers no deɛ, yɛyɛ nim sɛ ɔɔyi na amambuo no yɛde maa ne sɛ dɔkono ɛbɛba 1 cedi, because campaign a na ɔɔyɛ no, ɔka dɔkono 1 cedi. Ɛsɛ nkranfoɔ deɛ, dɔkono ɔmo pɛ, dɔkono ne mako, nti no ɔmo nto aba ma no. Ɛna dɔla no nso so no, wode ɔntumi koraa no a, wode ɔmfa mmra 6 cedis. Ɛno na yɛyɛ hia, because sɛ wokɔgyina platform so na woyɛ campaign ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wei mɛtumi ayɛ, wei mɛtumi ayɛ, ɛna mmaa ne mmaa no wohu sɛ Trump ɔbaayɛ no, ɔgyinaa ne pɛsuo so ɛgyinaa sɛ ɔno deɛ mingye ntum, but yɛ papa asɔfofoɔ no kɔɔ yɛ papa John Dramani Mahama hɔnom no, ɔse obiara nkɔto ne bafo. Ɛnyɛ saa na yɛhwɛ yɛn yɛde to abamaa no. Nti ɔma n'ani nkɔ n'akyi na ɔnkɔhwɛ kwan a ɔfa so yɛ campaign a ɔmoto abamaa no na ɔn. Meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Yɛ ɔhene ba, Nyame aso deɛ nka ho. Ɛnka so mpatwo na abɔ so. Yɛ ɔde hyɛ wɔne ebire nyɛ deɛ wɔn bɛ bia mpɔdwe o. Fakyɛ me, fakyɛ me. Ne nua mo happy. Yɛwi a yɛkasa. Wodi sɛ kɛntɛn kɛ wɔdanfo paa na Honourable Ahmed Banda, Local Government Minister, ɔnso sie Nyame hyɛ wɔn paa mana aba atena ase. Dwombo so sie Nyame paa mana General Secretary na Deputy National Organizer rɛ kakra a meka ne sɛ mɛsrɛ Ghana man mpanimfoɔ sɛ ɔmsrɛ Nyame hyira ma mo nyinaa. Mɛsrɛ Ghana man deɛ asie no, yɛntase no bɛsifa ne kɔ nyina ha bae. Ɛna baabi a wotie sɛ meba bɛsrɛ wo adeɛ wɔ hene ba sɛsia program mefrɛ wo sɛ mededi wata wɔbɛka kyɛ me mosrɛ adeɛ afiri mo administration hɔ a, ɛnyɛ nkontene maa a mosɛsɛ nneɛma sɛ obi kan. Yɛbɔ mpayɛ sɛ kuro yi bɛtumi astabilize na cement aduru bɛ ɛte Ghana na dɔkono yɛtumi aba fam na nhyehyɛ ɔmampanin adwumapɔ ɔmampanin yɛeɛ no, mo so moaba bɛtoa so. Yɛn mpanyinfoɔ de yɛnyɛ kɔtɔ o, woyɛ adwuma pa because Ghana yɛ nyinaa yɛde mpabɔ pa na ɛtaa mo akyi, but atutu asɛm no yɛ adɔɔso. President wɔde aromaba fa ne si fam na deɛ ɛkɔ so across the country no, wotumi ne Ghanafoɔ ɛkasa aso ɛ sɛ yɛda a yɛna sɛsɛ yɛde tumi ahyɛ mo nsa. Ɛdeɛ ebien mo pɛ tumi, yɛde tumi ahyɛ mo nsa, ɛdeɛ ebien no nkɔnti ne maa yɛkɛ akoma nto yam. Ben, good morning. Yɛn mpanimfoɔ ministers yi. Nana, meda ase. Nana, meda ase. Ben, good morning. Good morning, Akwesi nsia ho ho sɛn. Nyame adom, mpatwɔ nso ɛ? Mɛsɛm ho yɛ paa. Mepatwɔ etie o. Yo, yɛbɛsrɛ mpani NDC foɔ no sɛ ɔmo nhwɛ na yɛn economy no ɔmo ɛnyɛ ne yie ɛmfɛ mman. Sɛnea wɔsi kɔ no, ɛyɛ ade a yɛbɛtumi aka sɛ yɛ economy no ɛkɔ fam paa yie, nti yɛsrɛ wɔn aba yi, wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ ne yie na yɛnkɔ nkan. Mate, meda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɛna na kɔyɛ mistake. Obisa no property no asɛm no, ɛdɛn na Okudzeto Ablakwa? Okudzeto se ɛyɛ ɔhae. Ɔrɛnte. Ɔrɛnte, ɔrɛnte adeɛ ɔyɛ about $15,000 a month. Ɔrɛnte asase no anaasɛ dan no? Ɛdan no, na asase deɛ, ɔyɛ dɛn na ɔrɛnte? Ah, ɛdan sɛ si bi a so. Long ɛbi a na yɛ long lease. Oh please, na asase no, ne yere na ne din wɔ so. Ne yere na ne din wɔ so. Ne yere na ne din wɔ so. Ne yere din na wɔ so. Wata seɛ, nti yɛbusa wo saa nsɛm no a, megye di sɛ nipa no, apart from sɛ adwuma no a wɔkɔ akɔyɛ no, wo credibility no nso so a, ɛwɔ sɛ yɛbusa. Wonam around nyinaa na wohwehwɛ nkurɔfoɔ a yɛawie aban nneɛma. Wo nso so wontumi nkyerɛ yɛ deɛ wowɔ nso so wɔ Airport Hills ne aban nsase. Ɛne aban nsase no bia. Ɔkora dɔm tɔn in dollars. Yes, nti no wo no wote hɔ, wote hɔ o, wode obi kɔtena hɔ deɛ a, na nipa korɔ no akɔda ne korɔmfoɔ. Ɛno ma no bi wɔ mo mmeɛnhwɛ nneɛmu sɛ ne yie. Yɛbusa question bi ɛfa ɔyɛ krataa bi sɛ aban no use presidential jet, ɔ use ɔha jet na ɔde anante. That time yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ na Falcon no wɔ problem a na wɔn de kɔ France akɔyɛ ho adwuma. The 900 no. Yes. Ɛyɛ Ghana adeɛ no. Ogyina mu asa adeɛ na aban ne fa jet. Yɛbɛbusa no question sɛ, Okudzeto, sɛsi a woba yi, wobɛfa economy anaasɛ wobɛfa, ɛfrɛ ne sɛ wobɛfa economy no anaasɛ wobɛfa business class anaasɛ wobɛfa first class no? Ɔse sɛn? Ɔse ɔno deɛ, saa economy no a wɔn mu ka no deɛ, ɛnyɛ hɔ na wɔhwɛ o. Ɔno no, sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛka sɛ wɔmfa economy koraa, ɔde ne sika bɛsɔ so ɛde afa business class. Wotie na nipa baako no a na ɔbla mu nkurɔfoɔ sɛ ɛyɛ ɛyɛ wasteful Ɔde ne expenditure no. sika sɔ so a. A woyɛ dɛ na ade wo sika kɔ so, yasoma wa sɛ mede me sika bɛsɔ so. Hyɛ wo modesty no. Wata sɛ wokɔfa sika no wɛ, woyɛ aban adwuma, wokɔfa sɛ sika no wɛ fa. Wata sɛ wobɛfa sika no from another source na de akɔ akɔsɔ so. Ɛnti mo miɛntwɛ ne yie, obi antan obiara, ɛna nya deɛ ɛyɛ payback. Ɛna otie in conversation yi a, ɛduru baabi no, ɔsan throw Afenyo Markin sɛ at least Afenyo Markin will help him on the crusade against government officials a wɔn tɔ dan ɛwɔ Airport Hills 42,000 Ghana cedis. Ɛna Afenyo so ano ɔsɛ ah, wakɔhwɛ lands mu a, asase no a wɔoccupy ɛwɔ Afutu no, commission no ɛde ama Afenyo 99 years. Ɛhɔ na wobɛ Commission hɔ na de ama no? Land Commission ɛde ama ɛyɛ Afenyo 99 years na on ɔtɔ fi lease. Commission hɔ? Ah. Oh please, mo Me ba, oh, don't worry. Okay. Me sɛ me kyerɛkyerɛ mu ba, ɛna ɔka o sɛ Ɛyɛ lease, aha. Ae. Nti Ɛna ade speak ama no, aha. ɛna ɛyi chairman no bɛka sɛ ah, why 99 years? Because as far as he is concerned, ɔse government lands na ɛnyɛ more than 50 years, nti adan nti na ɛyi Afenyo Markin deɛ no ɛbɛyɛ Tabɛn 99 no wode years? asase no maa no, ɔgye asase no 25 years ago. 25 years Yes. ago. 25, ɛnyɛ 2023, ɛnyɛ 2023. Ɔgye no 25 years ago. Wopɛ afa krataa no bra. Enti wopɛ sɛ si a nso afrɛ Afenyo no ano nyia no mama mo yɛnha yɛn ho for any argument. Nti frɛ wɔn mu ankasa obisa no no mu saa nyia no no. a, obisa saa no a, ɛyi chairman baa mu, ɔkaa sɛ daabi, government lands no ɛnyin kwan sɛ lease no ɛpa 50 years. Then ɛhɔ a na asɛm no ɛtuo twa. Yeah, ɛna meka sɛ ɔma ntoa so bio. Wotie, ɛna meka sɛ landsfoɔ na de asase ama obi. Yɛ saa inquiries no ne nyinaa yɛnhwɛ. Ɛne kwan sɛ yɛyɛ tena ha ne yɛde yɛ adwene ebu, but menim sɛ according to ɔno ankasa ɔka wɔ dɛm hɔ sɛ he acquired the property.